wo nkwa wo sika ade a ye ton a wo sika to bi ye nkwa ye wo hwe wo nya sika pa na mo nti ase nto mu sika na we Adechimama mesama mu nyina mu akwa babio ema mo ahyiehia ema matenase nyansapo TV suni nananom nyum bi wo ho wo motoa emu no wo se nsu aborobuo tim de otim mama nkwatia ye de nyansapo ye tese botan ye tim faako de ya amamre ne amane bia ansan ye ho ne senya amamre ne amane ene de babua ya me esua de a wada mato no fa nyinam medin de asonaba Kofi Mensa Abrampa enenso yesen hye bio se wohunu se machiri ha enua na mframa efa ye hohoho anje se aba black power se ho eno wa ha ene ankomo ani ni bedie eye mienu nanso ye ka bomu kro eda no medwena sem bi ho amanfo frase se wo mu bisa ho nsem se ahokyere enu ohia sonson ye dem hwan na ye nua panyini na hwan na ye nua kuma na hwan kura na emu obi mum edi bimu anase edi fo enu nti mentimi anyi wo mo ano no kore yesi de woni to ene edi ni gina twere no ano na wo se ye ba black power se ho ona danda sunsun mu nsem ne ne ma eti se ye ne no ebobo ho ne ye ba bepe asam no ne pomesibre ene mu nkyire mu ohine mame mu akwa ba mejosumini apomboko de ba de na namada no kore bo mi nka sentoma we na yefugu na batakari we batakari efe pa se de wo mo si anwene no ne we say yes wed efe pa no kore ne ene comments ho nse beba so mo chia me jo mo so mo chia man nyina so mo chia me fan for me fo mo ni agro kra enye easy say obi betimi hu na wati o kasa no apɛ wase nti mefa akwanya we so na machia ye nkrofo na omuso wo social media ni bi se obi be hu na obepɛ wasem memfa pɛ na opɛ wasem no ho enkoye advantage enkubudu faso because ubu ne faso a wo ye den obenya ketua oho atwen yenso ani ye nige nokore na ebi obi bebisa se na mu de da bia mo ko black power se wo mu de asem bia na mo de akọ black ye ne ye nim de ye nya free wo mu se ye ba na wo kire mu enti nokore wo da wo mu ase ne yenso ye beda wase se bia buru ye ba ye de di kan no wa mie ye epono no a menyi ni senka yetumi atoato aso bia ene ya senya ba ya ba ne de entrantie ne ma ya be twani na agu ni akọ ade che yensa ma ha bi e beto aso ohene nsem bi kire madwene nokore ahwefo ene wo mu aminim wo mu hweme ewo nyansapo kasemfonyini so atoto ho nsem aba ne wabu amototo aba park no so efa ho kire ebo ne mo obi ade mo me ne nyina me doje nsu atre na yengoku ko ebi ene ho e kan me doje ne ya hye helmet wo ha doje no besu gina wachi ede wachi aba mato ohene aho kire ne ohia aho kire ene ohia no kure won bisa me mentimi an kire wo mo ase e san se minim di aho kire odi ode baaye ena minim ohia no ne fare baaye eti na wo se ye ba na ye bedi mu nkomo wadama ye ni kan hwe ohia no na ye mehwe aho kire na ewi abehwe nsonso ye minia medase ni akwanya odi ama me aho kire no ohia enyepe ne bia nam ne kwan o mo fipam debere mo nam ba bia ne di kan keke obi anam ne kwan we kura nam surumenya na we kura nam wagadugu kura emmen kura mu wapa enti ohia no ye de ahin ye ka ohia eye obi a ade ahia no na sebi obi ho ana nani afira obi hwe ya onfa nche ye ntimi fo obi ayale ensere ne mu mabase osi ye kire obi ho ana nimi enu nyina akata ade ahia no obi di kura na jesu obi mum na fa aduane ehye na no obi wo so abibi nti wabubu agu ho ntimi nkoma obi wo so kura na accident ye twa na nsa no ise obi kura na tete aduane ma no ade ahia no yale ebetimi am obi ade ahia no ise ye pagya bi wa suro kwa kana to fom oyen ho hwe nye ade ahia no ise obi po na pagya no na odware no opepa no eno ye ohia no eno ye ohia so ohia nipa ho a nya ade ahia no
Omo ntimi fa ne penye bibia gye se obi boa no ne boa no se bibia hia onna e ohia te ka se ohia e womo a ade ahia womo enye sika fam kura ene de ka ohia se ye ban se dem die mu dem aho kire bi betimi abaw so na eno na betimi akasa aho kire ne sika fam sa ade a wo se won saka wasi mu de ne ekirem wasi aho kire no mu de ne ye ekirem so aho kire no eye sika fam ene e kan se aho kire se aho kire me tumi nua me srew obetimi asokete me be 50 Ghana bi na niam aye ya na me de amaw so eno no eye aho kire ba on say ye before no yaka aho kire no ohia ni nyina abom baako ama akoye se anuafo obitimi ka se me de ohia buburu me tia na me se agumiti ohia buburu ye se bia woniska tepi ka se anya aho kire buburu woniska ehia tepi ohina ya ka ya kasa me hia me no tepi woniska ehia o na akire wo nye hia uko fa de kan wo so able emme ba bia ebe de se na ho akire wa so ehia wo sei obitimi ka se ye de ahiafo asefo ye de ye busua de ye da wo hiam tepi anya aho kire ka se aho kirefo abusuafo onyi ni se bia aho kire na se ne munye duru ohia ne mu duru ohia no de katachie so ka se mu masefo ye ohiafo de a ebia mu nyina modidem mu nyina mu ye se on se dem de bi wo kura betima akwa ba obetimi yisu crutches etimi ko ba ne mo nkwante mo mase de wo pe no obetimi akọ eno no ade ahia no sa so otimi ko botimi bibi so mi wo man bi wo ye nche ha ye mobile money minim so obeto no mpo a o yisu crutches mienu ai se meyi mobile money bi ane ho na meyi cause me hu ni se ade ahia no bibi kresi wontimi nwane ba o fight se obeye adwuma me bompa yeso ma na sete bia na ma anrobes kura no enko no so se omokwaje ne bibi oda bisa bompa se ma yale kase bi nsa ammo no because of the condition of woman no me ko akra akra na me hia sika wona me frɛ because be won so ne nsa be dey e be kona no so enti ye wo aho kire na ye wo hia ba bibifuo no ya ka bom obi tum ka se ye fie kura de ye nwale o wose eye ohia ohia sen oni sikanti ohia tepi ye tumi ka se ohia ni kwaware sikani ana sikani kwaware hia ni o kire me ho no mu kakra se ye ka se sikani ani ohia ni ba hia ni no enye sika fam ense brebi e beka bia no mesesi a wo kire mu na me sua no mete saa asem bia mente ase se de wo sika ne kwaware bia de obi a de ho akire no ne ho akire no bia ana se sikani betuma kwaware wo hia ni a o ye disebu a de hia no na pese mekan wo obubuo ana wadi dem na wontimi nkomba nye de oniska David nye de oniska asem nye de oniska kura David na men kan bi da se wo ye wo hia ni enkan kire wo so wo hia de na hia wo na akire wa na se hia enti fa se wo se wo ye wo hia ni ene na wo ye wo hia ni na se kina na se wo konye sika ene so be fere ho se jumtuni bi kura nwom wo se na me ye ohia ni buburo na nyame adumti me ye odefo onya na asem onim de woka ohia ni buburo ni de on se asa twi kasa na nkasa ya na betuma kasa ungraceful wom ha bunia ye ewo ye kasa nim onim sese obi ani fra ye sua de ntimi kan se obi ani fra ade odi kan hia no pa ye poma na ye hwe tama na ni ate so ye oba reject poma no onfa poma na nya sa tam hono en na buwa no biri ha so hono kwaye poma no ungraceful wan kai de poma na ya man enti ne sem na mani afira na ade ahia me na mani atia enti me fa ne se me di aho kire no ko hye ohia no enti mani tie ne de no ska na mani atia no nche se me oska
so ba ahia me dia ade na ahia me enima betumi asesa obi te hwilim onkomma emre betuma ba en ontena hwil ni mu biem okay so what I say ade na ahia no wakover ene wonye ohia ni biem because ono atimi koba ena se opetuma ka se obi ade ahia no forever ya obi a wawuda ho wawu untimi ndware untimi nyahwe nipa kura de be hye watale wa wo de cheke ho se woni di party ono agye ne bibia within short time na untimi nya ne ho hwe oda ho nipa na edware no ya fa na to adaka mu akotena twene ono na hye ade ahia no forever ono untimi ma back biem so ono na wose ya kase orukura ye ohia ni ono ohia buburu enako amenanim so and obi also a na ye de awo no ne nan ye de awo no ene kura sa akwasi bro ni timi ya na obi ya ne nan no kura anya ne timi ye bi man man ye ntino hia na hia no ene de hia ohene na oka bibi se de hia no no kura yemfa obi ya de ensere no de nanso de hia no betimi ya de bi anani afura ene kura betimi ati so ba obi ade ahia no pa obi a watime obi a wanya accident ye twa ne nan ne nsa mienu nya emma biem na woni akoro no sesi a wono na yemfa ne se oye ohia ni nanso bia obehia obi mua nanso bia no woska ati sika ho obi wa woska nanso bia ye twa ne nsa to no hia onye hia ni ohine nti no de wa mama hunu se oni akoro no ehia no na mum ye wa abusua bi wo ho a wohunu wo mo no ano enye wo na omo beba beka kire wo se abusua we die ehia wo mo de ntia me kasa ne se ya kasa nsem no ama akwese obi ni kapre a ehia no wohu se abusua na nya obi na beka se wo mo ho kire wo mo yan kana sa ama me ko se pesa asemu ye ka stamp siso ne ye gyae ye hia ye ye ho kire ye kora ye se ehia ye wo hia ni wo na kire wo last 2 years 3 years time mo ho kire mia ema ke bibi ya ba mso ema bi na kodi me ho konkonsa na abosum de chane behwe mi afra so efi a me ba na metimu no metu firi ho ena omko kam no nsem se ese o na de adwuma ma me ndi efiri fie ho no obi ba rent na me simi fie ametu eno so akoye problem ke kan se ma nti se be bosum no kwa aporo no mkosi ba bi se de ohia buburu na atomi de medie kura minya me sere ade na bosum no so gold wo ho a onfa ma menye dan maka ozo onfa ma me okoto si yegu mani ma se de bosum no ba na se de mpe bia me nsesa na me fanje na me gina so gidigidi on konkonsa bi konsa bi abo aba bi nti se obi gu ani ma se a menyo adwene se ogu ani ma se bia kwa na ho no ekobie kwan e de ama nti ye omo aya na omo ka se ye de yi wa ohia sefo tapi sase mo obi anya aka obi o follow me bi anya aka ebi didi atemo ohia ni ase ni sa na mane nya wo ya David ide na hia ho ho akere wa na kye sa hia ho enti enyi ya na wonim so wo nkwan woska wo nkwan woska oti ase ya nwu wo nkwan woska ade a ye ton a woska to bi ye nkwa wo nkwan woska ye wo hwe wo mo nya sika pa na mo nti ase nto mo sikere we ye hwe na ala power mo killer v mo mo we so mo ti ase mpo na se me na kura nya adwuma a nka wo mpe so no mo we kwa hemfu bebere to ani hu bi obitum de nesasi ne bo se me no size ne me so ne enti be sere se ahokire no ohia na yaka mo ne emo number bia me ye beba ahokire ho na ama me sa we se fie bia se bi yetwa wo bi nsa obi kura awia fom se wo ye bafan na bia nifra kura wo mu no ne ye benya ba ko pe bia ono no sa dem de bia mfa no ho ono so still o kan ohia busua no ana ma me kire wade wo aniema bi mu ne nti ase ye wo busua bi wo ho a mo mu wiskapa tete no ba tete no ne mfa sika nya hwe ne hia nipa ti bebere do musika no kosese nipa si yawa enne wo ho bebere wo busua bebere ho a nipa wo mpa ba sika nim ana busua sika wo mu no mo ngo bebere busua sika wo mpa no mo ngo bebere chire di sika nim no se ya di sika na kosese nipa ti wo se mo ana busua sika wo mu bia so no nipa nim enti tete no etam gold a ne de akogina nipa
ba obetime yi hu afirim okay ene die obetime yi hu afirim ti sa woni kro no no na busua mu bi kra ne maame awia hye bi ne papa nso ani afra ne nuanom aka nyina ne papa tena blochire wan to kada wan si fie da no de wuye ko papa to ma si fie hye ne munyam atoka ase hye ne munyam okay onso betimi aye bibia hye omo ne munyam so nti wa ne bi wo ho a aya ma ye mu ye ho abomfia se ye de ye busuam ye ndi yi ye busuam de ye nwale yen ye busuam de krono nko a ise kura na ahonhun bebere kura sa akoto tramo e de abeka enkola ne hawo no ho se ye de ye busuam de tramo nko a ne ye no so enso abaye chapter e de aba to ho nti ye besere se ye ne yetimi ko fa hawo ne firi baabi ne ye de abeka ho obi timi ka se me de ahia me do se me toka akora na me wu a mepe enka bi da o toka ne wi na wu a fa so be na obi nya firi ye be wi a memo otu wo mu eka saafo na ye mra ho kire no ho kamia ye se ho na nsem no ankasa egina ohin ma me se o ye tumi be nko a na ntikura ho kire mu a to da be ma pa wasore na kapre ena botom sa asem ni ana me koka ya na union no bebre se me mpem ma asem men time oba bia wasase we so me se menam na me hu se oba ho akire na be ma ho akire na meboa be ma na gya oba no dukure para eno ya wo eno ye me ebi obi foforo nso beboa oba no de ntia meboa me ma na che ma na se be ma ho akire na katachi oni di okosusu akire no wadamfo kura be mu waka wasem nyina owi anu aka chense o one friend twen na be 30 minutes me ye course bi ahwe ba yenhwe oba onam na ne ho akire no na otwa ne ho a entwa oba abema woni na tena agyae anase bema na se ne pekura wa mpene no oba frɛ no o menua na wan o me wa o na wa mpa na ne de o frɛ mi na nka mpese me baba sra wo kura o na format format na mpese me sra wo o sa untwa me lolo frɛ bi na me fa me sra wo ara be ma na tena wa wakati ko na oba ba pena chewu men send man na o no afre me di obeba obeba e ba bi na ene hini no dititi so na o de yemfa na se ensu oto na mema peka na emma peka na private car ba ho yenhwe do obefa no obefo ba so bema no kro wonimu mpo a oba na wonimu ofo so apa bia ma na hye ba bema esi o betwem esi pa do akwati se bema ho kire na katachi ho hwa no madurawu timesre se emma ya no mu ye nua no mema no so mobo kakra bema ho kire na katachi onye obi okokara se ma kire eye de ne basa eye etwase sunsum sisa se aho kire ne mre nipa so ye ne nipa no so ye ka ho ebi ya abusuam aho kire no ebi ya abusuam ana adwumaden emeska ka funponko ko skapa adwumaden emeska aya na eyeye time no so a onse mpanyimfo bubu bi se unye ska de aka nkwasiafo ne pema okay so what is happening bi da matepen eye o third eye ni bia unha ho anya adwumaden o sisi ke dodo nsa be so bia o se eyeye obi wo ha wate ho unim se mini madamfo bi an third eye bi ene kura me de ne fa process ma ne bi unim se wo nkrofo mo se sasika coins e wo kwan ho nipa be se 15 ene se sasika ma no ene wo sisi aburusan atoto private cars nyina ma me ne apia hwe na yensu ye mebi so tam no so a on we ka so akwa giskadro se de besi aba no ese akonfo no kura me ka chem se magiskadro ebitum ka say nyina ne ekom no we de wafrem eso bia na baby a wo fa ya na de esi ye tada ne na abie me swa nyina me ka che me nananum anyimonyam nyankopon anyimonyam se me nya 30 years na masi me fi atoka 20 years na bem yene ne ekum yesunsum o na me kura adwuma me kwenti ko yeye ni so wo bua kura ma ho kire na ba so nyankopon se fo ano ka asempa ma wo ano odi nkyene di makono ehira esa adome na wa kum sunsum ni se me de me kura de store ya me kwenti me ko bi o ko ne na koto ye nto hwe nto wa na de so bo bebo wa no ko du muja bitim ka se ndie ya funu mi nya de me ma wo kura metena se tam o si so a mema yi frefre ni o me de akire me de be ye de fi na nkora be
afi beduru be 45 na wo peba no wonya na osu odi kan aka asem na ma wodum gya no me abambuo ebi ni mafem me mfama no we emu hu abam dabi enka asem bone ntoma bra boso da we dey o se ahia wa me dey me osika wo okay timi me hwa nyina si mo osika se na me ni kapre me nam nyina obi timi ka tia me se akwa wo osika so me ko frika ye twetwe me se me to me de ka o no kra se ne me wunna ja se bi awakai se me nka ase ka no ase me ka on se me nua enye hyenhyen bia na esika kokko emom so ti ase emom obi hu ni se me ho to me enso me de ka 2 billion me pick up na me to ye me to pick up no 5 billion me to 3 billion ka 2 billion ye yire me age fo obi nso be hu ni se o we de see o abu ne so kra abu ne so enti yeso ti pupu a wo bi edi enye bibia na obi hu se wo obi hu a ekyese bia ofa akwambone nso na nya ya na se sika ne da ho na wo be gye di se opon ojapade a me wo nyina me nkai physical money 2 billion da me na me ka kire wo fidi we so me mleki no ba bia me nkai 1.5 na ya ba me hunu ye ba nyina me hunu ka se sisi he me say 1.5 billion me kan bia me nya 6 months dada dey nyina ye wo mbetu nyina 1.5 eno kura 1.5 na me kan no na ekotua ka na ma de anche makan bi da na nya me dia wa hin me dia makan bi da na nya me dia se makan se 2 billion adam me kan ma de 1 billion 1.5 kura no me kan ma na me kan ma de wo be kan so kura kan ya na ye dia eno kura me kan ya me de so atade so ohu de nananom nya kopon ti ye kafra enye sika kese ne de bobra try so be bibi okay me she fie ha dan ase sika na wo me hu na 20 million na wo me fon so sa tam na fa anwea ka no na fa na 6 million me fa ya na me koto instrument 10 bars and so mo je 4 million to we 6 million na we so 4 million okay na 10 million na omo di nsuo ba ye omo je me 3 million na aka say 20 million you see my use emu 13 million aka 7 million omo mbetwa blog no omo so je me 4 million akate ka me sika 3 million ese me share dan na se omo mbetu foundation so je me 3 million say condemn to grabu na me ni bi me yi se sika na twemo me sha ase no adana me yi se sika na me tena se me yadwuma 3000 every day na me yadwuma 30 million ko me se me pagya dan ko ani eti me ba wo no a wo kan yi ma mfa mi sa asem 3 million ko ye no ahokyera ba okay ahokyera ba enso na wo sika enso na me wo sika ko so da ko wura bibi eti ene na ahokyera na nhye da nye de wo ba wiase a wonya aka preda sika ne bia ba nsem na akona ekọ ha eno nkyere se ahia ya ahokyere sika ne mom na ekọ ho akyere so de free ho na me mpanyimfo so hu se akola ye opeso ye bibi na wa start say de ne yemwa no to me tena se bia me adwuma 30 million 20 million na me de sha ase no mama me can spare na de bia sa ena me di mu ade be sa abli enti me so me hu ni se abosom no ma ye se bonga no ma bo ye frɛ ne bonga on se wo kosiri mu a am fa se north ya no mo abo bi o mo de ahoma so ne kon no mo de bucket abo na titi se hwibalo no mo de twen na eno ma no mo de aba abo na chi no frɛ ne bonga e ho no ko am je se bonga ne kire santini hwe ti a se ni nkwa ni ate o mo frɛ ye bonga wow so wo de no ma no so no wa mbo na chi a onko sa na me so mehu mabosom no se ma mfa me nsa nye bibia o mo moa me enti unim se me se metena se na me ni project bia asi me ni so a ebetime di bosome na me nya just 50 million kura to me ho da ho ne kyerew me ho akyere me because boso no ni se me mfa nya hwe ni first kan nya hwe ne mo me kodan ho me tua weka dia so mo hwe se me ni ngugu ase o mo de beba ba wo so de why wadwen se wo pe be 10 billion ansa no start project unya na wusie di onye na ka asem bi wo ye mfato ho bi se obu wo a ubetimi nya kire wo se munyina kire no ho akire wo no wo wia wo se bia wo amante mana ma memfrɛ wo but bia ne ebi wo ho ono wo firi se wode ma wo no ono so ho be kire no ana obi wo ho a opese okọ aho kirem na osrew wo abo ato ho se wo ebi kura na mo ye namfofo ne bia wa ya adi bi na ye ne ya ba unnim nti ese oya yonko ese kire yonko na menkyire omisubai me no nam na se me yonko no na ya ade na nya me mo se ade we ade mani nchi ho
eno nche se me bo timoni so ena obu so ohun se ohun nadamfo ne no me de mana kura kwa be na me fa so amaji mintimi njibi ti ne me mfa ma wo na wono bia enti won se asantefo kasa bi se yonko bi sini nua yonko bi sini nua na ye kan ye wadamfo bete usu ase mbetima balance mo ho bete wa ho kire na se first ane ye nkwala no me nua ba ko e friend Kwaku Asamoah okay ena Kwame Anochi ena Kwame Ketua nye wade bi aye ye se ye nyina fo na ye nam no oni e be sisi be bi fififirim se uni ho a ye be hwe wo ge te se de wo ho bisu ni ho so watu kwa na wo be bona ko homa saa ko pim so be ba wo ba ye nyi mfiri wo wo so kwa ye be hwe wo ge ne saa so saa ntin so bia no bia bitu a ye be hwe saa na ye de nam a ye de anyina be pim saa bele moda so hwe ye da so hwe so enti eno no ye anuafo ba ya ma obi a me hye ye ntem ai me hunu pose bia mo ho kire ena ye susu anokra ye de so be hu se we ge ni ko se nyina enam me ge no wo nanam wo so ge no me nanam obi amfa ndi nkura se hanki no obi huma na ye de ye nam enti wo de wo bebu se ni person machine na ye me so na bi ono ye we o de enti wo kwa chim kura wo ha wo ohine me fie bi wo ho a aho kire bam ema ekwa kosise nipa korope na watumi agina brane yewura Kwaku oten enche no okodi nkomo wo na fidie ni bi so na no wo kire se wono ne fie de ne ye ka ho kire na number 1 nanso ne nkomodie mu ne kire se oyi ne ho firim ema wono de sisi ne ho nkire no sisi am no ka sei ne ho nkire no yenhwe sunsum ne honam fam asem ye oka ye ebetumi asisa na kwan ben so na befa so asi ni amedasi anse ye papa na ye panyi nti ye de nasem no kora ka obi be ka se otu netie agu nkrofo ani wanya ni sika wi no obe ka se a kire ye na me mfa me a me ho a kire mi anya example na me na be ma usika pa ona na be ma ne papa me papa okay no usika pa ye japade Koko ne nkro ne ba me na wu ye no enima be ye din ede ma ebusuya no opo bi omo ho kire wo pa wo ebusuya ma na ye mo metima ka say the whole word ye beto so be 5 ebusuya word na so ye beto so be 5 de udi machi na me na yo osikani odefo ne nuanum nyina ba me na wu achi ebusuya ne ho be kire ye pa ye ho be kire ye me kai se ye kurum ho Roma so dan kora me na bloss any instrument and omo fade ye say me na ewu ni de omo be fa e chere be sei ya omo de man pesi na sorry for na fa me na wa asase a na da kurum pa wo hene ne be sere yi market ba so say omo se mo market omo wi a omo de be man na wu ya busuya oman na fa aho kire bae so ne ya ho kire no e da so wo ye so sisi e metimi aka se ya busuya mu se ne u kaso bi ma 100 million sisi no wura dem kofa ma no bi na dem na to nyendia eni mo be ye din ma me na wu na chi na akom ka me no me decide say there be dia busuya namu na try say me dia sa apam wo mani wo be yi ho afiri nti me frɛ me na nasaman busuya no kwan ya o fa me papa kwan ya o fa so a odi no kire na kwan no na me fa so na busuya no po bia na hotor pa metim dem sese mbo ka se ewa na no wan kire wo nua mu no so ade pa ko wo mu ni se edua mfa se kwaye wo akiri a ebom okay wo ben ho a se bia sisi no be obia isi na busuya fo bi kura timi ka kire me se eyesikaduro because me na wu ye no aho kire ba na ede na wo nko a de wayi hu afi apart from say wo frɛ wo na na sunsum no eno ye wo obi a bibisa ekoso nte se Kwaku otin dia mekan na mo ben na honhum otu ye ntima na ko ba sa na obetu na mo akọ baabi ada say obekọ asọrọ fie ana odi hunu ni bi ho mo fa ne sa mo fa ne sa ne time kra na asọrọ nye bebere sa ntima ka say obekọ odi hunu ni bi ho na wa kire na kwan na wayi ne ho afirim eye simple nya de bi a ye hu nkokum nipa onko ye hwe se ye de sika kokọ na ko sesen nipa unya sika kokọ 1 matches ana 1 breed kura na utimi de dane
ade a yɛde kɔsesa nipa no biara no wotumi pɛ de yi wo ho firim ɛnyɛ ade kyɛnkyɛn bia bi wɔ kora yɛtumi de bɔ aborɔ no ma nan ne yɛgya no ma no de kɔ ayi wo ho afirim mmom wowie a wobɛtwa dwan ma abusua ahohom na ɛwɔ fie no sɛ ɛnyɛ sɛ wayi wo ho afirim sɛ asɛm to ɔma a ɔmma na mmom ɛkwan a ahokyerɛ no afa so aba no mmom na wayi wo ho afirim ɛne sɛ abusua na wayi wo ho afirim iti na nka mbebisa sɛ mewɔ abusua a ɛyɛ ahokyerɛ busua sɛ de ne kɔkɔ ɔten kan na meka ho ayɛ apam ɛyɛ awo afirim na me yi me ho afirim no ahohom a wɔ abusua no mu mesuae me so enka sɛ bi apam a abeto ye no wo de wo pese wo bedi so aha bibi sɛ nsi ɛno nam sɛ wo wia betwa dwan ama wo mo na wa kyerɛ mo abodo adekwenti a wayi wo afirim o mbɛte wase so o ye yi nkrofo de bebre afirim o sɛ obi wɔ hɔ a memfa asante akonya kakra me wuram okay metimi de mensa si me bo sɛ obi a wɔbɛfa akonya bia wo di na asante memu bia no o wa ho kyerem sisi ame no kase maako na ebi asisi enema akoyamo ntube hu obi a otam ana me medi akonya na me ho tɔme o ne mbedi akonya ne mama yɛ den ama wo udi akonya na honhom nyina asɔre ebedidi wo nti tam bia na wo sɛ hu ba bia de honhom ne sika beto ebiguo ayɛ sɛ waso bɛyɛ hye ya sɛ be botomba an so ade ba bɛ hye ebi a akonya na eku wo so saa na tie aba ya mansa kyɛnsen obi a bedidi bia honhom nyina bɛba ofia bedidi sana konfo bia ho tie iti betumi aba sɛ abusua mu a ɛbɛkɔ sɛ yɛ nyina yɛkɔyi ho afirim ana wɔ sɛ kyenkyena ba akɔpɛ na ɛkɔ abusua de wo mu ni sɛ wuyi a wobetumi ayi wo ma me mma afirim me na me bɛpanyin okay wo ma me mma timitimi ayi ma me ma me mma afiri ma ahokyere ni adai sunsun maka bibia na sunsun mu na ka bibi sɛ me nua ketewa no ɛna gina ya a wontimi nyimi me mfirim wontimi nkɔba abusua ni nyina ba me na me panyin nti bɛfa mimimu akɔ obia ti sɛ wo ma me nua enso bia na ɔno so ba pɛsɛ oyi no fo wɔ so ɔno ana ɛyɛ na wobɛtumi ayɛ ama no je sɛ ɔno ana ɛyɛ ha ne mmom ɔba sɛ ɔpɛsɛ haw na ɔnam mu no obeyi ne ho afiri na kyerɛ ne kwan na ama na afa so ba ne ɔkɔka kyerɛ obi sɛ kwan ahyɛ na me fa so no ɔbɛka sɛ me de Kristo nti mɛtena me ABCD nyambɛyɛ afei no wabu achacha yɛtwɛn nyame ɔtwɛn hu sɛ ɔkaa so ɔkɔ a na ɔbɔ akutia agiska du na adeɛ baako a mɛsrɛ awofo sɛ mpa na bɛma ye mana ye dwome wo mu ye bɛsrɛ amunyae panka me bebisa pa sɛ ɔbaatan bi wɔ hɔ ana papa bi wɔ hɔ a otumi de ne ba ho yaw ka asɛm bi to ne so afa akwadaa no bɛnyine na ayɛ ahokyerɛ akwadaa yɛ bɔne a tia no aboro kora abo no wo de abu na ama ne nkɔda hospital ne mo menome no buruni tete ba ɔndome ne ba ntubom sɛ ɔyɛ adeɛ nyɛ no na ɔhyira no owi a watwena kyerɛ sɛ adeɛ we adi sɛ bɛba adeɛ we sɛ de bɛba ba bibifo yɛ bɛdome osisi a ba wo dome akwala no na akwala na bla bo ansi ne ye wo kohu so obi ahyira ne ba na ne ba daka ma wo sisi kaduru nso wa no wadome wo ba no ama na kɔba sa hyebre asɛ no because na ade ne ba wi ase nti wo betuma sesa hyebre ne sɛ de wo pɛ bia ɔhene ma bia fie we mu ahokyere wo mu ma di agora kyɛ ɛwɔ sɛ afie hɔ ɔmo sasa no bi betimi afore me gabi akwada bi wɔ hɔ a wɔdi agoro wɔ fie bi mu a na wɔn de yɛn so wawale hɔ so waware hɔ adamfo keke de bi ntimi mfa so wawale hɔ anase bi a me yɔnko me yɔnko no nim sɛ me ho kyere me paa ba na adamfo na me ahokyere no bi ba no so ɛwon ka sɛ me na afa no so ntimi nyesa this wawale hɔ on sɛ na mpanyinfo se ukuru mpete du na mu a ebika ba ne mpete na ba ne mpete bɔne wi ne nyina ba hɔ kra so on say first ne wale ye wofaba na ne ware no eno sa ahokyere wo fie ho aka ho okay ohia na wo mu fie aka ho okay sika na wo mu fie aka ho na ne futu afra ti awale mum na de ekop ha wo mu sisi yi wow onye wakɔfa awade a ahokyere wo mu aba kyerɛ sɛ obi ya adamfo keka entumi sa kyerɛ bi afie koro no ahokyere mu waware ho na yɛmfa ne sɛ me aso na ba mekɔ wa afie bi mu meyɛ defo ana me wo sika nanso oba no asabi me kɔ wa ano no ahokyere wɔ ne fie me kɔ akɔware no oba bɛka me ho ame yatena se abɔbra no na hi na ahokyere no ebi betimi yɛsae me abrɛ me nema na se ya esida ebetimi esida on sɛ ame nkyerɛ wade bi ne yɛnhyɛ no so sɛ ahwɛfoɔ kora amfa comment mmra sɛ wo mu ana wo mu wo sika
and now wari binti omodafo ekospa ebi wo ho ekoso nyese ebi wo ho o se na me nware no na me wo me sika me ware no ana me niema hyase sese nti me efa ba bi de boa me a ma niema timi ko yie kakra ma me no twempana nne na me yempaboa no se me yempaboa de ko market na me no twempana nne na ade echi me ko ne ya nto ade echi me ko ne ya nto me no wajayi me no wajayi ade me no wajayi o ya ba ko wanko bi o ma na me ton ade to o ba ye eno de wo betu nti me check esa na me ni nyina nti mabusu no mo se mpema pa na se bia wo ware no ansa na ayempaboa ne on se empana twen kura no on se ma me nkyira de we ni pa antiasia ye ka se mujafra anya se wo de breed atwa wonsa e de asie nim na mujafra ye oba ne be ma nhia mu na e na ye mujafra nti se empana kura na do ho ka no a mujafra we den ya oba no wo hawa e betima transfer ba wo be ma no so wo hawa betima transfer oba bi so timi ka bi se mbishia be ma wona mo bibia ba oba ye bibia kofom wow so e koso wa wale eni tina tete ne ma kwan ma wo mfa wo hia emese ye busua wo mfa wa ho kire emese ye busua oni mi sese obi ye kromfo na wo no na ato de bedin a wo ye den akwara no be ye kromfo wow na ade a na ehu pa ne se obi betimi aye ne frani obetimi awo ban so ne mani ba kokura ni ho a ne frani betimi aka no wow gise bia na ya pam wo fie ho se abusua we de onya 60 years woni be fra e koso ohine ma mmisa we nka de mbisa e ho na yemfa yenkomo ne mra wiye na makwaware oba no amekwaware no na wono nso ahokere wo ne fie saa na nso ono nko agina kontenkro so obeyi ne ho afirim je sei wonye sika na me makwaware no eye ebetumi nso asasi saa se ahokere na wono ayi ne ho afirim bebre mase ebetumi wa me ase me wo ye ba na wo wayi ho na me de wo hia buburu na ahokere buburu na wo mabusua mu a na se eye sasa ebetumi asɛ no nso ebetumi atwa ba eno na wo mu se wo be ko ba bi wo betumi aka kire na wo betumi hye no aka se oba na ne tene ni njai onka bibia nka ho bi onya kasa nso ane de ahye ba yi o se bi oba na ba yi so bia na ye na busuam sasa ahokere sasa bia wo na abeka ho enye obi ohun ade bia na ye komfo okay obi a ohun ade nso won kom ti wo di hununi obetumi hu aka che bo ntumi nsia no to wo beka che se oba wo ya ne ntide ni nyai be ma wo ne ntide amwa ne nyai wow ohina ne we de ye nyina ye de betutu ye hofo na so mame ma ye ware ya ye kwa abusa o ware kwa abusa na se hawo ho anu asia no ntem akra ansa na do ti akohim entwen ma bibi nsi ansa na otu ho na mo ohina mame ma osimasi na duasa 30 seconds na yanka wo hia ni ahokere mom wo mo eda ne kasa no edi wo ahokere be yi wo hia ene wo mo edi wo hia be yi ahokere no wadama to wo mofo na adasa manhwe menia mbasi ni akonya osade ambi e be sere ya sante kasa no ana ya kan kasa emu odupa ahokere ene wo hia obi anam ne kwan omo mben hu ba bia kwan mu wa te se me fa ne se me meti hoi na mesime wale sante hene ba ensida so tasi emuwa meka ne say se na akochirem na papa me beje list akwai o de kwai o do ne ma ye dey tese enye yizi emuwa o no oka emuwa pa asem no kura antu ye manhyew onya kokoduro di aba obi wa hwe ne ba koduro beje list na de kekere we ya woni hu nyina hiri wanya kokoduro ko bra fikezi se beje list na anya biaro ebia minya kokoduro kwa betimi aye o ebi kura me oluma kura ba hwe mani hu no ko de ne ba no kura achem na mi ngira nwa ba so o de kan ko e ba wutinu akwa wa bambabu o be makura nza adwuma etimi masa o be enya adwuma wa ko ja sante hina nim se o be wa ba o be jealous kanta kreti kura o kanta kreti animu a o mama be ma ne bedwo enya adwuma enne ma hunu se ahokere nko no hiango enne se ensin wo hoi
omugura tipen masa obia ne de ode ne bo bia chesi bia woni mu aso ai no kwepa to hene me yanka se ohia ya ho kire debi me efia me di magoro kra no me ntwempra ho me uyam den ntwempra me dem ba ofie na ta se do baba me ha me nsi obi because bia na me de ferie ene obanati na oya ade mintimi nka ade na oye no so ede wo hawo beba ukwa so a akoye wo fascinate no kuro metuwe me ko ware sante hene ba na akora ye boni amede matia no ade ane se de be ye wo na oba anyambia wa ya fidie so de na oba kan say emma utirim se tia wo honam no na oheri ye pesa ye wonsem bi wo wa na ukwa kan se wanti ase ro ko papa mane a ayi na be ubedware afa se waka se me ko ka kire papa ro mra kra na wuni ho papa ne ebia papa no kra ba obetufo enso wo mra no di hu kra bibi beti biazi wow enti e be sere se aho kire ene wo hia na yaka bom ehunu kwantie tie bi no emu wa pa obia nam ne kwan ene ho tie be sere se ye ho kire yen a ye mfa nkoshi wo hia ena wo hia enye sika yemfa hye tirim sa ne nipa ntia se ohia nya sika se wuni sika ena ye kire se ohia wande wa kire mpa we de na mpese otu wo fo nti me sire wo mo se ade wo nema bi wo ho a ye be sire na kwan no bia nko ne na kwan se wo kompo a untimi fa ade de sa nanta enkotara kompo mfa kompo duro sa ensa nanta ti ye be sire se ye hu kwan ye be fa so ye be dwene ya ho kire ene kwan be fa so ye be dwene ye hia na ya ka bom ama se obi aka kire wo se wo de wo ye ohia ni ase nka ne se ohia ni ahiafo asefo e mane hawo okay ehia ho na akire ono hunu se ade ehia wo no e bi ono mmom na beduru baabi na nani kure be fira na wo nam baabi no aso se me na wo mmoa me na mfa me ntra mene sa tamane na ono no na o ka kire wo se ohia ni ahia asefo no ono mmom ne de ade ehia na ohia wo mo asefa ne tragata ona bi de o ka se bi wa emane mpie ya no mpo na akofa asem de abre ye nti e be sere se e twi kasa no ano edi nchine di makonu edome ese hira nti ye nsem bi wo ho na ye ka ye nka ne yie pia emwa ye pia ohine ba me no ase nenso akora ye nya nhunumu anya ntiase abusua aha na brema kwan na ene nkomodi no ye de asie Black Powers mo di ye chia mresante no de ye nkomodi ye ne di afidie so no sabi ebie ne ho a ye tra nanso nhunumu a obo ade ne nananom de ama ne nti otumi kyerem emante ase eba megiri ye se afutu no wafa enei unkoka wo hia ne ho kyere emmom me se esi meka se ahia me megya aka obi a ohwe ye bia nso nya aka ene ya kyerem amianya fapim bia ye de be kasa ya sante kasa horoso ene bia ma na kobasa bidi ndia sonaba Kofi Mensa Abrampa nyansapo kasa mfonyini so ne meka na wo waje so se ye sane no badwemem obo ade ya adom na wo se asiesie wiem se ma ye biemu a ye besan hia na ye di nkomo apia enene ogina fidie nachi makra kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro mantuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame